Nyom Oha Aduasanum. Munyi Awurade aye. Munyi Awurade din aye. Awurade nkoa, munyi no aye. Mo a mugina Awurade fie, ye Nyankopɔn fie adi hɔ. Munyi Awurade aye, na Awurade ye. Monto dwom ma ne din, na ɛyɛ dɛ. Na ya ayi Yakob afa. Ɔde Israel ayɛ ne deɛ. Na me deɛ minim sɛ Awurade so. Na yɛn wura sene anyame nyinaa. Biribiara a Awurade pɛ no, ɔyɔ. Ɔsoro ne fam, ɛpo ne abunu nyinaa mu. Ɔma amununkum firi asase ano ba. Ɔyɔ anyinamma osutro. Oyi mframa firi ne korabea. Okum Misraim mmakan firi nipa so kosi mmoa so. Ɔsoma nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ baawo Misraim mfimfini. Faro ne ne nkoa nyinaa so. Ɔbobɔ amanaman pii na okum ahemfo atumfo. Amorifo hene Sihon, ne Basan hene Og, ne Canaan ahennie nyinaa. Na ɔde wɔn asase maa sɛ awunyadeɛ. Ɔde yɛ ne man Israel awunyadeɛ. Awurade, wo din wɔ hɔ daa. Awurade, wo nkayɛ tena awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa so. Na Awurade bebu ne man atɛn, na obenu ne ho ne nkoa ho. Amanaman ahoni yɛ dwetɛ ne sika kɔkɔɔ. Nipa nsa no nnwuma. Wɔwɔ ano na wɔn kasa. Wɔwɔ ani na wɔn huna deɛ. Wɔwɔ aso na wɔn te asɛm. Nso home biara ni wɔn anumu. Wɔn a wɔyɔ wɔn bɛyɛ sɛ wɔn ara. Obiara a ɔde ne ho to wɔn so no. Israel fiefoɔ, munhyira Awurade. Aaron fiefoɔ, munhyira Awurade. Lewi fiefoɔ, munhyira Awurade. Mo Awurade afɛrefoɔ, munhyira Awurade. Wɔmfiri Sion nhyira Awurade a ɔte Yerusalem no. Munyi Awurade ayɛ.